Esese yedi na we near kai de refi. Okase ti asante se we duru de de we dwane konkran. Enam so metimi akase, enam sa ayoso, enema Sagrenti wo. Na the same thing na happen a. Esese mu hu se spiritually no, eniema bi ekoso. Arefo ye mama tenase Nyansapo kasa mfonyi suni yeda mu nyina ase se abre ni nyina no mofidie eda ha na mukrokura mofon na mohwe ye fie mu anim nnwuma so anim ya yahodu nyina nyame nkoso enhia mo na onye mo kese entom nza no adwuma mo nkwatenten kopem se mo ankasa mubedi mo bre so aba ayi Nyansapo se de body carton subscribe share na like na fo adwenchen so efa to ase efa emame yedi ahia ye bedi nkomo na ententem so na Moma minko mimpese meye AKUA manonteye anase misimfifie nenso mede kase ene ebusua enamre na mema mehema akwaba na afi no yemisi ono a no onto nanum tru ye hu nipa ko ene ye ne na ebebo enkomo yi wi ide Asante no so e de atopono so de amam na na hema baba bi Amena memo akwaba be Nyansapo so ya oburu beba cho no apom ti sei ha so kese de mti ya ina na no madaroma kuma ye bi na efenso nkwasem akono animu kada na camera na de to form no ahwe ne modre no so egu empabo no mu no na e de abesi ne soro na se neme ne oba na ebebo nkomi Asante hene na ne na mama kam bebi sa so ye hwan ya na wa hya ase a wo je wo ho sakanyi nti wo ye hwan ya Asante hene ena ne na mama nti ye frame ana AKUA AFRIYIE OWOABREMPON nana AKUA AFRIYIE OWOABREMPON OHENENANA mia na msaye FANKYENEBRA hema wo Asante nana ne wo nti se Asante nana ne wa ade na Asante papa ye be ye wo den Asante hene papa onso ye me nana ye wo nana abusua mene Asante nana na ehia ena Asante nana nso ne Asante papa ena ebedi nkomo nti me nana na me ne bebo nkomo no nti ne nkomo no be de papa e man refi se me nso me ba ne Asante sanse opoku ware ne papa efri jaachi ka nkura me firi so no achia me ya no ate papa timse tena dwom ne ye kasa utimse ba bi free afi pram so nana jampontri a okofo a wokobo aye e ma Asante ne dencha kon no me nana ne preko penti akoduro so sa aka ho ni nyina aka ho nti enne enkomo no be de pa ebeji nene no nkomo de di be free no eye de eba e wa Asante memu a ebe hyase na mfisia be saduonu nan achi a ken prempe eco socials ombe abrofo no be fa no omde ne koye ne yere no be se baasa eka ho pisanfo ne duafo be se aduonu mienu eka no ho eni enipa bia na eka no ho a ohema eka ho ne ninua ba nom ne ade a na omo ka ho a omde ne koye no ye nyina ye nim se mfisia be se wo ha ne aduonum achi nie no santime be hye fa ne aye ne kokuru na yeguso a ye bo ho nkomo ti so re kuntunkuna amabom yi na hwe oba ahema so kuntunkuni na ese ne yebedi nkomo no ni betwa ne de afa ho no enti ye nhyɛ ase na efa he ne ewi o me ba me hu niema bebre me hu ntoma me hu nwontoma ɛna me ba wa abrochie no me sa niema nyina bi wa me hu banchiniye me hu nananom nkonwa won mo etena so yi efa he ne ewi aha OWOABREMPON Royal Kenti Palace na aha no ye kan se eye nananom ahemfie na wabetru se oba na obedu ha bibia efa amamre ho de wode beye amanne ni nyina bi wa ha ye de ye project ye culture no ye dai amamre no edi na wo kan bibi ti se me ba abuchi ha bi ni ha de mu nton sa ne aha apart from say ye dai amamre no edi no ye san ye say ye mrante ne ma ba be nya adwuma ye esan say sentuma ba ko na obi be ya ba enipa be nsia na be didi ho de wo kofa ahoma ba ye de obeton ahoma no de wo so ahoma no de wo be fa ahoma no kokonwe ntoma no
ye onwe ntoma ni wie de obefa koton ye ansa na ebeduru me so ha me nso na ton. That's a indirect and directly enyuma mo pede ma mebunu no esa aboa ma asante amamre ni amane me nso me fa sa akwanya yi so ahwe se emabunu no ensa no dwuma bi a wasua no wonso betimi e de aye adwuma na yesa ye besi hene mi kodi hene medi hene medi hima ehwo ne ma bia no se mbasa me be ware ma ware awie me beto me bedi oba ha ntoma nyina wa me ba me di mani ehu anne sauti ase ahwene pa say aha wudu ha se eya ware fitire kokatri se ya hini efitire kokatri se ye bragro na kan se ye hima mofra na fit bia e kira Asante anasa mamre no OWOABREMPON Royal Kente Palace na obi nye na esi ye twa ni tia efisi e be wo ato ho nga kopim so ubewu bibia e wa ha de de da akora ibenya bia me de amamre kwan so enam yensa na ehia woni pa brabo eda ye wo eda wo ware na eda wo bewu se bible kan asem bi o se wuwu na yensie wo sipa opon bakra so mfa so chen se tro no kra agi ewuo a ye gege so atum se de Asante ye boye bobre no sauti ase eba ye aware mu a eji ye home na apa sa bre no na abofra no usuma mpa woda na di yesese fie agudie e de chihyewo dodo krokrowo ma nipa nyina behu because ye hu sa bibi no wo ho a e kire usuma mpa a wodi tifi nti sada no eye nhira wo hye busuan munyam na busuan so hye wan munyam e ma ebros 850 years a ye bedi ken prempe na yese enema ye di bedi be hyefa no ndi titru kuntunkuni no obi pebia obetimi aba abenya kuntunkun he obi ka asem bi se ye fra kuntunkun na ye yiyo da bi kuntunkun ohun se wo ba Asante mu ha Asante man mu a kuntunkun ejina ani bre Asante man mu ha de kuntunkun ehu echen kobne de se wo ba yi ase a ye de differentiate between the ye de ensunsun ye a eda wo mu a eyie na esi wo mu na so ene adofo a ebeboa enu na ye de eti yentem na kuntunkunu de ekire bibi nti ye de ye hu obi se wo ba kuntunkunu a etese libre na eba mu nsuro de ofra kokko no se de ofra kuntunkunu de ofra kuntunkunu na ne hu ehu wow eti fine na yensie ne emra ne mepebi ne enko udu SANTASE run about woni hwe patase kwan no nse gas filling station bi ho ano ho na ese mi nse na America ese bonsuo fitafo no mu ho na se udu emse Absa bank omo ATM no ni opposite pepepe ha ufiri wa ansa na akọ cages se da form de eda me se obia de odi bia benya bi na odi afọ abusia ane no we nwom krank e beka se eye aho ena ye de ahya ase afi ye nwura nwom na nkasam na ye mfa nwom no mu nsam no mfa nto dwanti se de yesi ache mu no mesro empentem na mpepere wo ho me ye mfa ensia nkodane ho enkono tumika na abraha ntuma pa wo pa ware koma wase koto bedin kwaje aware ubi bi mpo na adane ato pekenti papa bi de agya no kwa afra no ye de adeda na abraha se onsa ebeka bi na na yema ene na wadaroma wona na ne wo bonkomo enti sanemu maye abakwasem ben na obetimi amayate efri ohene prempe kwan ekra fa so afi abrofo no be fa nomum kakra makenkan no sabe ono ane yere no miensa kra na ka ho omudi neduafo be se aduonum mienu eka ho santehima na oka ho ena ni nua ba mebi efri hene ene beduru hene edase na dedika no me say yo teacher mu teacher o ti ase me fa akwanya iso eye me na 150 years akwanya iso na mato nkra me chia Dr. Kofi Ellison wo abuchimemu America doctor
onyankopon hyira na nanom nso enhyira bebre de ye kan se odwumadie no na nanom ahu na wo bekoso nso awewo doctor ye nipa bi a say asante sem ya na ohu ope ma asem so pe na asem de kire ma adwen mi bisa no ono nso woni mi din kita ho bebre no kure ni chone se em fa ni die ma de ani die se I salute you sir I salute you oye boafo ma asante my ba no kwasem ni say ye ka bibi efa eye prempe eye mi amena na prempe odi kan ho a meka say ye hyase fi ono ane ho a asem no mi hu ne ka bi ma won tenase sanse na brabo ne fa no obowo enyiresi abunchimemu nti yesese yekoyechi na ye de besi so se ye hwe eye nana kwakudua eye odi kan nana kwakudua be wuo no oye nsamanse se wo kire onipa na nka yemfa akonwa ema no ti me pese yekọ ne ntentem kakra ba ofiri mu no yamfa akonwa na ama sa nipa no ti omude akonwa no ema nipa fofo na nipa de ma no Kofi Kakare me ka se me na ne maame nso na ye ohema na Appiah kobri a odi kan ti ye de ma Kofi Kakare no Kofi Kakare ni ma bi nti fanse ansi me mpese ye be konye no asam ne ye be kan ono na chi na ono ani nua eye na abonsu nso ebedi ade ti na abonsu nso no yetu Kofi Kakare yetu na abonsu nso sanse ne ma bi ankoyi Kofi Kakare kwa de etwa na su yes na abonsu achi no na chese esese onipa na ya ye nsamanse ase ye mfa ni akonya na ese ye kofa ne ba na ono ene na akwakudua otoso mi na nanom se akwakudua ba ye no adedua na pepepe na ofiri kwa fa so de obi ni ti na esese nipa fofo eba to no ena sa bre no nso na eniema esi na abonsu pen so ane asante man etra asedwen ho se ya tu omamienu ye hu ne se bia entitiye mu no ontitiye bi eto sinti na omani mienu nyina ntimi amebo asante man hwade bi wa ha asante enye wo kasanko asante omma entitiye abetete omma no a part of wasante sem a kire wasante wo bobre ti se wonte te wo mayi a wonnya santini ba hello hi pacho de make an otimasepa asante gidie ne se wo ye santini ba mapa ese se otete obeyi se ye kasem eniyem suban bibi bia even adwuma kura no ese se oya eye ya anye ya na sentete na ankoye ese se wo kira bofra se nyadoa afuo na moye ese se wo kira ne se de ye di nyadoa ba besi na ebe fifi na ebe nyiri ye be kwa ebe fa so nya ese wo na wo kire no se afuo no oye na oye na enye yi obobra na enye yi a eye wo eno ne Asante sem nti Asante ma hu se ekwan bi so no entwa yie enu nti na saa nipa mienu no entimi enni akonwa ama anye successful ya Asante ma gitum na yetu eye omoma amen ti yetu no no omunua ba na Kofi Kakare na abonsu omunua ba na echa na edini dia na echa be di ade no na ode ne ba edi eye ewura Asante na ka ade bi enam saa de ni nti no e di pinchen kakra e bai nipa ni bi susu se nka nipa foforo ne yemfa ni ni na nti ase anya adwuma no
Emma meka say ye ka Asante ha civil war ebai. Saman hini ni bi e support the other person no. Na wonim aman hini person me bodo dodi person nya omutini ye bae. Man hini bi te say mampon. Nse ofin so ka ho. Omo be support na echa. Kokofu die oko support the other person. And no, in fact, I didn't send me very by, but at the end of the day, no, nature didn't no, didn't ban. It's here. Okay, Titiana, ye can't want them. No problem with her. Emma, or Tsakunas, what Tsakunas, Kumasi. And now send na I am for the to me and kind your whom munti. Now what is so Kumasi? Though recognition or ho. Asante hene but na asante hene say aman hene better no so acho mo na onye but enam say de na echa na ositie ntitiye na ade no wotimi ye ya ma problem na aba no efiri ho ema omo be ka bo ananom nyina be ye baako esa etnas na de ye hu ne say sa be ma no na ye frɛ no kwakudia toso miensa ese ba ko bai okɔ de otoso mienu kra de wanche ene oto anan mo nsie do miensa enso na ebe nya kwakudia the first kwakudia the second ya owuye ena second na ebe third as ebe na ebe yenko ti ebra nse ntiase eye adwuma no na kwakudia na opa asomdwe pa o try say bibi bia ede oyo ne beba Asante mamu no wodi asomdwe kuruwa ebetena ho na ya ye bibi asomdwe ti sa bre no mu no man say na brofu omudin ya na menta mbobo amre wa de ya menta mbobo na ja won mudin kura ne nko a maame ni omudin ne wa akura abrofu omu ebai se no kwasemuni edwedi a omuni ye die no won say ya Asante akwebu bebi se o pepepe ni asisi no wanti asia wo sentafo nti asmas Asante fo hu ne se asomdwe betimi ama yekuro no akoso so wo na akakari a on na sha ase se edwedi a yedi ye de ko eye mpoano ni ade na emampuntuo eba enti ye ni se adwane bi na emfa asomdwe emra ye nkontokwa bio saa na niema no wo boa ma asomdwe ankasa eba o mayi kopum se dako ye tete ne se eye abrofu yi o ma sa committee pese o mo de okon ye de eba eno ena eye na aprempe etu abofo se mo nko eye sorry me pese ye be ko no sa because oye kwakudua sa bre no no oye kwakudua ha wo ma o mo ko se ye nko ne ye ne o mo nko ka no asomdwe mu se ebe ya o mo ne ye betena se asomdwe mu afen so no ye de ye nko bio edwade ye bibi ni amomra ntena se abrofo na ama ne kwan ama o mo ne na nhia de hu ye ne se o makra troops ebi free Niger ebi free Nigeria ankasa ebi free India abrofo na ankasa de o de bae o de bi free esrem enti ne bae je se o na Ghana hanso o ma na o mu kiri Asante o mu nyina abeka ho na o be sori ti Asante na o mu ba no se o mu be sori eti aye no na aprempe eye na akwaku di otoso miensa ese wo pe problem bio o pe moja hwiegu bio o pe se moja begu Asante na mu bio yenya ya kana no o pe nti won ne obia ni ntokwa sa true so mo hihye ye o se da yi ene sa na te dia mimi ni monye memfa menko ma mimi so bibi kakra bi wa ha sei mimi ni monye memfa menko na ese kwakudua otoso miensa ayasa abrofo no mum na wo mo ho ye den a wo be che no ne mmono a ne ja o pass nginti o ja ne humu oja se o mu susu ne se abrofo susu se ubetimi Asante a na leader wo ho enti se ye fa kandifo ne kode a na je so omumu aye den aye ha
enti de no omo ye nyina no omo ye se ombetimi aye bibi se enti sa mo pese mo timi ye de a ene ye mo mfa me nko na mo ma me manfo entra se asunhwem ena sa wo pese wudi wo mo so a masaranda ba jot mase ha on pese mo ja be hwe agu bio enti se di na mo pese mudi wo mo so a ene ye mo nye menko tie no ena ema eye na nakwadua otoso ni nsa okọ sachels na wo nhwe na okọ no wa nkọ no se chain dan na yo enne me kan mesudua omo kan bakwasam na o matris no se ye de ne kọ nkwasum na wa nkọ nkwasum o okọ no de ne yede no mu miensa ne kọ ye okọ sa akọ ware ibroni ka ho no krepa kan ngumemu a ewum memba kakra bi wohwema na yese ye bobosme no September 11th ena okokodu Seychelles. Yes. Okokodu Seychelles. Na ebre okokodu o say he arrived in Seychelles abroad. The SS Dakar for mfancheme. He arrived in Seychelles abroad. The SS Dakar on Tuesday 11 September 1900. Ship no din na wo bo. Ship no din na boy no. Ship wo de koye no. Any SS Dakar no. Accompanied by 52 other prisoners. Among them were his mother, his father, his brother, and his 3 wives. Hene kura ekobi. Ya santoa ekobi. Yeah. O ti ase. Eti uremu antuma no mse fra no eye garbet in his tribal garment of leopard skin. Omo describe ntuma ne fra na say aboa ye friend say leopard chichi ne husuo no sa na o maye ntuma na ne fra no de koyi. Na ma menkyira wade bi. Nya omo fiti fra ko pa na omo de ne call sachels. Yewra omo di ka de ne call ba bi ba miensa. Cape Town mina. Omo de ne call even Sierra Leone kra. Na oni ma Asante 40 mi nanti free ha eko Sierra Leone. So much ye hini. Na hade bi de ema abrofo na ye omuku kese. Say day in day out they bia da de ba chim bia no line e be he papa no. Enye say ba akofuo bi e na ekohwe nako. De bia de ba chim bia no. Hwe be bia Sierra Leone wo. Na hwe be bia Ghana ye wo. Ye nanti fi fom e na eko. Enti abrofo no say da bi enkrofo am say distance nye barrier ma wo mo. Say ya hwe ye kwa hakra wo be hu da ko no amo. Because ye kwa ye kono duduom. E na we kono na we said ye wudru manhia. Ye ratna se na opeja ne hu na said ye pia sa na etie. Ti ye so kuma pema. Ebi kono na ebi ba. Ti o mo dwun no mu se no said ye nkofo ezite se ye yidi free hakra. Sabrodi kan kwa na ya santo anka ho. But ebro mu hu se no said ye ne ma ekon. Se ye yinu no o mu ba chi se nko mu ba be pe ye kono. Eno na ma ya santo a ekoka ho bi. Na say eye safe kro na wo mo che no na. Safe kro na ya santo a. Because on konya preko pe. Ena ema okoye. Odi na ho se be ya mfie mpo. Men check records. Che wo ho pa 24 years no die. Me kwa de me hwe Ghana ha wo free Asante mem ha. San na wo kodu Sierra Leone. Ansa kra na okọ ba bia okọ no. Yes. So what you say? Na ade ba AKUA da bia yewura ka se ma wasante sem ehun hia. Emfa won ne ba bia wo. Ba bia wo bia me yanku so ye sante ni. Ebi no. He yede ne koye no. Okodu o wantena se. Oko se oye omai kesie bi ewura. Ena hwe ye bibifo na ye respect ade. Abrofo upon de no mu ye nyina no. No mu de ani de ma papa no. Omu hunu se oye nipa titru bi. Ena omu hunu se de Asante 40 no. Se wobetimi anya bibie from ho a omu leader no etiase a wobetimi.
abrofo no kra no mo sua niema bebre e na free ye said ye ya arrange ye niema ohene etnase o said ye ohema atie ye nhihye ye said ye court system kwa said ye no eniema bebre ho mo sua free because o ma se na nkomo ho kwa se nkomo de kwa mku na so fu se no so ni mfa so ma wo ma nkomo ma netnase others e kan ho koy obi ani wo ba. But after 25 years, or sign marriage. Na hade o te ho no or try so betimi ayesem. Bible ka say we say Israel for economy fam. Na omo koye na omo no mfam for no ka omo say. Ade na mo nto Zion no because yet say mo moto nwuma ensankyerani esi. Moto nwum mo eniema biche say ekurokura mo wo mu no. Sa moto nwum mani dia emma kro no niema koso from na adenti na ye de mo betina ye krom ha mo nya bibisa emma kro no nkoso ho na omo ka cha omo se ebra ye wo no mfum ye besi den ni ato Zion but ye wura na agwa kudua na wani no mfum enti ho ana owo no wo ye niema pi Ebenezer o ware wo mu baabi omo enwoma you say you can't beat them you join them eniema bebre a omo ye no abrofo ni sua aye yenso ye sua wo ho kra na minnim se yesi okosua anwoma ho na okosua anwoma ye wonim de efa ya mamre ho ye wonim de efa ye bobre se de ye bo ye bra sa niema no hu nyansa ye wo nanso nwoma sa kenkan sa twro e de ye ha na ye bi na ye wona ye buye na kama na ye de ya adwen e na eye and eno nso na solid because se wutie mu kra na ebra abrofo ba ya mo twotworo no ni ye asante kwa na ye nyintum nse ye hu ni se broni na wo twoko ekontompo ni wo dabra bani de wo two na abagie adi ye say hu ya wo sa asoma me ka che nipa asomasi se na wo makati ye twa ni ti enti me ka kire ni a wo twa enti wo gidi se wo ba twro sa wo ti ase enti ni ya nyintum o ma de sua ni ya nyintum na brempa obre pa ansa na sabia mu adama enwoma sua akra no ya Asante aye jatum because ye hu ni se sankofo wo mu ya sisifo ena mpanso enne obi esua de o office ade esese oye no enwoma na wokosua ye no wasua se obebu nipa ena enwoma na wokosua ye no wasua se wode no kra be sifom na wode kontompo ato apono so enne eniema bebre ye no a kire se nananu no omu nim nyansa emma ye hu se de na ye nananu mo ka no eye no kre se enwoma sua no ye sua wie na etra so a ekoye kontompo ni na ada sanity eho na ye wura okosua atro osua akenkan abrabo ni bebre ho na obo no even nyamesom kra ye ka na se kristosom eho na okosua ye sa abre no ye de ne nim nyankopon a oye passion wo ye obebie fom e de wawura ho wo ya say justice god na ne nim no ba yes kristo die eye nana ne kosua ye na de ne ba na ye nhadi oba ye no Yenwe ne fridge na ansa no ato aso fridge yesi eye akradan bia ye nyina ekọ adie ne kuwi ene da so twa brogo da so se ho no di free a abrofo de ma na wo ba na eka no ho a wo de bae ente sa na se eye akwanya wa wo mfa wani hu se su ko chia daka no fridge ne pa cha wo mfuma ni nchem wo akradan e wo mansia ya bi ai e ba cha ai kwan da ho ma obi etimi kum na monko nkohwe ebra yegusu ayehye saa efan nyina nana to asoma me enti sa wo hwe a oba ye ne mam ani ade no na eye bra abrofo hu ne se sa nipa we wotna ha kwantime ndane Asante afei emfa so wo so si ekipu no ha ene sei aha owe besi sa abra na okọ ye besi sa abra ni ensi obi a wọ n'echi
Oh, okay. Fisha best aduonu nan kwa aduonu. Obia wa nachi. Ada Asante dampan. Eda ho yensi obia. Ba hema ne hene nyina ne ya womokoi. Yensi obia. Eno kire hawa Asante yeji amamre ni amane edi. Sansese yetu obia. Ade ba akope ne ye woni tiri so. Si e betwa wo sudwan. Until si e be sa yetu. Ma mien hwia de ketewa bia ni tete be se duasa bi wo de wo de abatumi na se ye de ano aka se metie yi ebi a mese metu afiri wakonwa so ye de mano aka enso se dwantwa ne mmaamu ma ye ntwa ya enya nwie payo nwie payo ntu. Okay. Enti se obi ayeza me de me ka no no. Wa azem eno ane se wo betwa ne sudwan. Okay, ansa na ewie payo. Twa dwan ne gu fom a hwe ma me nkyerɛw. Ye nkonwa sie ye nkonwa die bibibia spiritual. Ye nananom ye gitum se ye nananom ye fra om ne ye kasa omote. Se de ye kwa asori ye bo Yesu Kristo din. Abraham ni abo Abraham ni abo Mary kwa so onka Yesu Kristo no ho. Enso ene ye bo ni din rigi ade. Ye gidie ene ye adwuma maye. Ye gidie ne se so nipa ne betena akonwa so a ye twadwan. Emma elinke one nananom se be ya nananom kasa wo beti ebe ma one akonwa no anya contact nkitahudie na se wo pese se nkitahudie ni break ya se adwankro na se adwankro na eno na mpanyin se bia bia kyekyere abo na hwa ne sane no tu twa se adwankro na sa barrier no abeto ho eno na be separate ena hwe Bible ka so se manunum na masiesi ahode samatamfo nti ye asantememu ha twakonkron beduru ha ne ye wo ye niema dada ye ginyankopon di ye ginipa num asemudi enti proma ye mfa ni enura nenum asem eniagro enti se oka na eye powerful eye adwuma hwe ensuo na kuta me na asem afiri manum ba metia mensuo na ye adwuma enu na nkofo se ebia ho otiase se mi bia bon mi ni be yam kofa ba hwe sa manun mi kutansa na yagu ana ye twadwan ni ejina so nipa asumasi efiri na ekọ o se kanjiro ekonya asudi asa ahun ma so mu the first day na mu twadwan ma o connect wo mo they will disconnect themselves. Omo kasa. Omo te kasa. Tiase. Na se kwakudua otoso miensa di se benyi obi kura na de na no ka se wotu no. Ono a ne gya ne humu epe ne mapa ma ne man. Situation na ewo mu no. Enti na ye de ehu ne se e control na ewura de. Oko odaso edi ne hene. Okay. Yenko yenim. Enti se wo hwe a ne ba oba no. Asundwe ba na oba ye. One eye abrofo no. Enkita hodie no. Eye sesese de enyina betena ase asundwe na ye de mpuntu aba abeye bibia. Ti oba ye no kwasem ne se eda oba no ohwe asesem nse bebi ne mo kan ho asem pen na dipa bi esusu abrofo kwa no nsu se bi asandefo no omo di behia ye nenso na entisa na hwe eba obra oba ye na kiri a obesua ye abrofo no de ne ba no na omuzu se oba se kumase hene ba ya asandefo de eni enim se ewura na ede eba enti oba ye no eniema bia na abrofo na ye bia no yes aniema no omuma ne tumi so onsa mra no medina konwa enti se obi bedi kumase konwa ne dia na se wosa ye ewura asante hene enti eno ene ma ye me de eye mpanyifo na ka kire mi o se be ma wo ye prom se uhuna ye kana se awosia gu wo be ma mu na wo koye nso no ba ne wedi ya kama se na wa ye kama eno na ma ngofo ga we de ya prom sa na mpanyifo ka wo se no credit a ene ma ye koye ni di no prom no prempe
sana ebi mu ka but enu na chi oba be so ayansa na oba de prempe enti sa wo hekwa ku di otoso miensa no ono a na sa ye prempe the first ene na de wo kan yi wonyini se abrofo no nso na ema ne ka no nso promprom ne ye om de ema ne be ye prempe cause na we dey promprom we dey be ma we dey be ma promprom we dey when we dey say promprom unsa Asante 4 years say abrofo no so twro no o ma ntimi antwro no sa na ye prem enye me nwanwa because ene ye nkuro ni bebre mi am kurom ja ache ka ho ye mi am kurom ja ache ka ho enkrata abrofo no twro ya edi no bi okwa hu aye beso ba bi o ha eye kele eye si se mi kurom ja ache de enka wo twa nka eji enso ne je ne de esi o kromo asese na eye si edi no abrofo na ema ne be ye prempe no sana na muka okay abrofo na ye sabre no ye sua de hu baby a kwakudu ahya ase efriye a wo ba ya koduru baby o ja ne humu na onenam seshils no ne ade a okoye a wasa aba abeduru Asante membese mfinchi aduonu nan kwa aduonum echi wababa beduru ye hia ne kwan ya je ne kwan fefefe na hema wadaroma satemi no na ya Asanto akon ye wi ana paper try oh okay satemi no de eye okon ahinku ebra na efiada mpan no na mema ye mma no sa bre na sorry ye ama ba chi ehine mo sa be pese oti ase ha sa bre na okon sa ahinku enti ye de ne ka ho sa oba we ni esusu se eye kwakudu ye de ne ikoi nkenu anu se uja ba ko ja pim ense me wa Asante mem ha no kra no mo ye dangerous na bibia ba no kwasam ne se ku a mo koye ne nne me ka enye onu kwa na koyo emma na eka ho no na ofen so ka ho ai office hima nana yi mehwese be kai din na cause ono kra na yate abakwasem se odi ka tutu afrane wa ansana ya Asanto ejitu kro na ede atoa so oti ase enso no ye mpre ho na wa hu onu ne kasa ye etia abrofo no onu ne gina abrofo no kasa se oba a wo akokoduru enti bibia na abrofo no tro no ma ntwa afrane ne din no mo boy afrane wa de onu a very strong woman enti kanokro se wo na se afrane wa anka no ho ebi kwa anka bi anko ba emre but ma mienu he se me kan cho se oba ba akokwa ka so be ye wade a ehu na mienu aka bo ane ye oba ba akonsa ni me betimi aye ni ye ni de betimi ase no no wontimi imagine na mienu abeka ana ba akwa abeka enti ye hwe ne se saa okun a ya Asanto amo ekokun ye no ene ma o mo nso ekoka ho bi okay wow ye sua de pa se de abeduro no ye wura afahye na nkasa mu kakra na afi ye nsori na ye ma na hema kwan na onkope nsuo binom ana na wonya nsuo abenum sesi ane ento aso manum nsuo kakra ento aso okay ene ye ento aso na nan ma ya beduru ya wie bibia fihia wo ha aduonum achi enni ansa na meba afahye no sokra no wo twa ne tiawa no abono tofu a obeka se anamo a kwakudua otoso miensa ennei prempe a odi kanye obeya Asante mewra etu ye gya ne human ba ma abrofo kodi ho mfinhia be se aduonu ene ne nan achi eware broni kra ne yere no mo koye sa ba achire yi no eya de pa ebu Asante maya na ane mama nchiro she Asante kodu ba bi ho na emu akoche miegu ye wo omo a na omo gidi se okon ebetimi aya Asante ene ye wo omo susu se asundue ene ye de Asante se wo hwe even sa civil war no cry ba ye na efa ejina sa so ekoye se wo ma omo pekon no so omo nipa bi obi ba na ono so pekon a ne eta na chi obi nso no ya asundue ni no ono nso ba na asundue fuo nso ye dey eta na chi enti sa wo hwe a wo se ni yemu akoche mienu
But sa na mo we papa ne 2 years. Ono na di ani. Enti sa opeko sa opa asunju ene woni ho. Enti den na beba. Nya asunju na beba. Efiri ho na Asante anku. Ese ne de na oyo ene boa man kabu mu mapaba. Se de ofiri o. De wo tio. Obi aso nam ton bi asa. Satam na ose tu ni anoche aba. Me pa cho no aba atwam. Oh okay. Se tu de. Se ja ono na eba hyehyere ne man. Na nachi ne nananom. Enso obi kae ene ye na o mata ma me nya bia se brade ti mu ya me de chan peteba. Anya ode o ka ne si ade obi ti bia ne ne ya. Yehye nso obi ano. So yo de hye na wo ya kan na ye nkoi. Sante hene na nananom me. Nanane o. Sante hene me na me ba no no. Nti ase na untimi nka bia. Ya no ye di ne ye beti aka ne ye nka de ne ye kwa bebe. Ana anya sa. Nana ye nhwe. Ye sha ase ye be di fan. Na mamisa wo yansa. Se wanya nente. Se English Broni Museum. Asante eniyema bi afana pomponsuo ka ho. Ebinum ye nkomu ade agudie de ye ne ade a abrofo no ede eba sa fashi ya ye bedie na makenkan kakra de mehu no eye loan na se omo de be famie amye de edi afashi enye se omo de bere ye kura kakra mate no mekenkan ye mehu no nana eniyema we ebredu se eye ni aye dia go minim se omo sha ase be se finchi aduonu machie ni opoku ware katachie no ne opoku ware no ne sha ase a omodi hu nkoma sabe opemso bai nani abre a wo hwe ebra so se wo se ye de pepepe yoto de da ne niema no ye gi ya de kura cause mo bewi ai eko a mo beko ye na mo sesa de koy afi na me kire wade se asantefo ne egidie kire se obi a wo twra de bia na akwasi broni wo kontomponi wo dada ni omo na de sa jail system bae se obokro no aye nchiwuntum ana meboa na woni obi akokon na wawia no na ye niema bedu ho na wodie wakoye enkrata ato so se sa niema we ya mawia de abai eni kwan se efiri ni krom ha fra akoba sa wodwe ho a na tese de na nanom kan no kure nanso yan hwa de bi sa woni obi kontokwa tie ni yie akane no na se wodi usu a ofa de wo wu nyina de ma Asante ene eye ti se ba bi ti se dentura eye sonko eye se Asante no se ye ku ye na okun ni edi usu a ye mfa wakwa bubro emfa usa no mum no na emom ade a ye nse ye manho kwan e ma wo tena ukrom wo be ye wadwuma de wo ye bia wo be ye wo be go normal life na emom o boss anase wo wura ene Sante hene akane no kra de ne ye nkoho bio ye nya hu se ya konka wa asa na nam ne mpanim bi sabia mu sade ne do maafo yi ayenti ene ma ewura ahotena asese ba bi bebre ho a esese me de me mba ana me yire nom ekotena ho na omugu ho na kuro no eya me dia prekope se be ya daachi bi obi nkase enya me dia no kwasam ne se okun achi no sa wo be sum obi a bibia wa obi a no eye ne dia eni nka ebra sa Sagrenti war no eye abrofo no bedi yeso no nanka enu achi no Asante man ebe ye omodia. That was 1874. Now so no ni bibi Asante ye oman a abrofo no command ni ankonka upon the sea ye na hwe omu ankasa nim se so omu kwa na bank enye ye enu nti na omu pa external buy we ka ho na anu omu be kon to check even enu mpo no se kwa metua mo amam ana se yen Asante betrayal wa amamu a enka o man timi anye de omo ye ye
and na Rollins kind na bo bi beka wa no ufrantoma omo ahonim no omunim how strong these people are enti no inse se omo be fa ye nkwa no mu kura no omo ntimi anya ne sa enti za wo hwe ba bia omo colonize ye no kwan anom do mfa so bibia omo land wo konkra na de ni nyina ya aban dia ata Asante mu ha enti sa ebra na aprempe eba ye na na meka so na aprempe ko en wa nkotena sesa okwa en wo koye se bebe wo no mu kasa ye eniema bebe wo ha we asembi wo ho anya moja ne ye de gu edeka asembi wo ho anya ntokwa ene ye de ka asembi wo ho a negotiation so wo hwe Asante mu ha nipa no dodo na be join Asante through negotiations za negotiations no eboa yewura eye na wakuria a otoso miensa a obeye na aprempe ha enna ede sankunde ba ma Asante bibia na akwosha abrofo nsa no omodan ni nyina ede mai pacho oti de mechire na sa yonkofa no eno na aboama enne sa de ewe san ababa tre the friendship the unity sa eniema ye nipa baako oti ase sa wo hwe a omuhu sa Asante no ye ma ye konkawa ye nhyew kiti se de others no it means that sanfofo mu ye nipa papa okay mati ase pa na yese nana ni tintin ni ntia wa no okun ye di uso na oja pade nyina na ebe ye nipa na odi uso ne dia enti we enya dia bio okay mati ase pa enti eya yonkofa ewo ye ne omo ntem e no mpese wo mo saade bre kire ye kakra na wo ka se ye mfa ma no na omo ye twa omuti no nso no wo mo because ye nso yekum omo nkrofo bebere yekum abrofo hapa okay na senkrata semu na se akon no omo ba mprensa omo ba ko ba mieru pa mprensa omo ni nyina ansa na omutimi ye enti omo nkrofo emu buye no omo nka ho asem ti unso ntimi nkoka se ye gene kura enti ontimi nye no kura because we no obi dia prepare wa ade bi ho a na se nipa no nsem ye den chen wa obu diem ese enye twaka kura eda Asante ahenie eni ingresi ahenie ntama ke ni kura nka enhu biem ana ye hwa ade bi hwe die wo kyekere wono ananim ba bia ye sane no na ase tutu ya wotisu openso miwa adama nyankwada ne so bi obeba 300 years die oba kyekere ne man no 300 years se wutie ne kasa wose meye ma ade ono ana asen aba sunsuma na eti ne mu na ne na ye de we ye sa na tie enti hwan ade sebie na atete apansam na oye na na ewom ono ba na obeka ye bomu enne ye niema na eche ebobre hwe eniema enananom de ye omo eye ti se omo amodwafo omo ohene ayi for omo tinani omo ayi adadom kum eye e was spiritual ayi bi wo se omo de to omo kom a to da bi wo no ma me mpese e be ko hopi ye mfa no nto nchen ha na de ameme ka ne se sanyama ni nyina no ye de Asante ha no ye nim de na ewom enti broni baje ko ye no ye ni nyina afofo enokre se na da so opomponsu afna wo bi wo ho na se etu otoso mienu wonu na betimi sade na ekuta Asante to no bi ebeba enokre na say to and was after 150 years 39 years of Asante royal regalia and objects looted by British troops during the Third Anglo-Ashanti War of 1874, popularly known as Sagrenti War, are returning to the Asante in Kumasi. We the able to join into sorry was Fowler Museum of University of California, Los Angeles. Ehone free afei British Museum Victoria and Albert V&A Museum eho ena saa niema we efiri a eba ene ade a nti ye modika hu bi ye bere se enya bi a ye de beto so ammo hu na mo se ni city okay wa hu say ye di uso ena ya ji waja pade ena ye di akoto eye nse na ho
say ebre bi say o man bi to say asantefo ah ye ne wo mo kon ye ene ye di wo mo so ene ye gi wo mo ne ma ne di kogu say mo gi ni na bebu na say o mo history no unse mo pepa ai pa so fa no kra dia na say e de na kire o mo so de beka okay enti ore mfoni na menim say ebetimi capture ebi ni eche baako ene da so no na da roma ene watimi a negotiate mad na ba enkanya ne kwan so no nke mma because my bone na sebi my raw shirt area me de kwa wo be da ya bo nkrofo ebi a yenso ye fa wo mu ade bi nti on ntimi ma ebi ni say do ma hini su ya pamno wo eyesu ntre so no ene kro ne ye dia sa ntimi me ka say o sa beje ka sa wo ba beje ti wo kojo de obi nso beje ne de okay matiase nana e fa na e wo se ye she hey papa enu na chasa ye ka kare e da no na me ka asem bi se eye amo afofo medi om ho ya kakra minnim ya na me pese me ka obi kuro so asem sa minnim hihye ye omodi ato ho by very sad say Sagrenti war mi hu wo mo participation bia esesen ka sa brain no amoafo kuro na ankasa mu kura no nka omo ye ho niema cause enfie bebre na aba say en celebrate kura afiwe de mo atese ye wura so celebrate minimum omo se ba so omo te menka omo fa akwanya we so no omo na omo kuro na di na kuro no ye nte omo nka aso omo nka ho ewo mu se okun no se omo niema bebre nanso ma menka ncho asante ye oman a obi antimi emu se wo hwe kumase abonten so a Sagrenti wo ya hyi ya dan nyina ye bubu ya dan ye se ye niema nyina nanso asante sunsun obi antimi mfa nkofom na wo mu bu nu asante da so ye oman a ye bodin behwe media mesre amoafofo se ebre ni nie se mo be keka mo ho na mo be sorry mo be bom kuro no ho dawuro mo ma okon no nsai kuro no makọ pen me ko he be pona na okon no esi so ankasa no me ko he ho na uduru ho a meka se amoafofo ama okon no ahye kuro no so besi na kuro no da so tesa pampamu na okon ni si ye hello hi Pasha oti da me chena se besi ene ufru amoafo kuro no ebe kuro no eda so tesa bia pampamu ho no kakra bi se ohima fie na esane chese amoafo kuro no obi nka bibi but mo nkeka mo ho enye se obi besi dan bi na be kire but die na mo ye ame ye nka edu ede na mo ya afa ho at least munya bibi se dua kwa na siwo na mba na tourist attraction ebe ye tourist attraction area even sa bia no kra no by now no se na ha ye nya de titi wa santema mu ha o de ma yinkin komma me pa se aniema bebre a esese ye bo ho ban na de sika breye titi na nanu ma eti nkonya so ye wo bia ne kuro niema asabi eye aginaye enye bebia na nanom ye ya amamre na emom eye bibia significant ehu hia edu kuro no ba nyina so esese ye boss anya ma nyina ba ne ye bo dawu na mansan bebe nipa bebe enti wo ohene no kra na ebetia ama wo sika ommo onso wote na wo yese wutu na mo akonna so ko bisa se men kasa sa na tie wo abekwa akwa nso yese mami ntwa so ba de American se ya amode e wo ho ban a faso maso sabra yakọ yensu ye fa nkofo di na nanu ebedi mu hoda na ma ya fa ho ba he wo kan wo se Victoria ho anwani ba bia wo mo ko okun no tie ni ye ohun se ye wo lo so ho leaders no bia ne ba ode ne ma ye dai ekogu ye enti mo nso de mo fa he na mo de kogu ye e de na e be kira me ehun he na mo de kogu ye ne de nkira kokon bia mu se bia nya do ekwan a na o mo ye
a ekotwa ahwan ni ekotwa abisi wususu se eye broni a koba mi aye kwan abra ye nya bibi emmo bese no ba debida betimi aye overhead o say lack of knowledge my people perish da bia na me kan ko be overhead na bese ne wase en koba ma wa ho no wunye overhead anka be jai ba Ghana ha your politics no asay adwea ma akodu se omo ba be ya ase wo mum na boye ko ho kakra no enke overhead a me kan say oman a yatimu yo hu se nananom ya nsori ya keka ho ne ya mboye ho so a ebe kakra ebe sira ni edi kire se amanyofo no omo ma so omo be boa wo omo ye bibia omo susu se omo mom e na eboa wo omo nim se esese omo ye ma wo ye timamuni odwan party no na o party ye bibi na enya na timamuni no odi akire se bibi kwane nkoyi a na obebo ache amidi se bia mu se dua na ye twa ye no me ko AFRIYIE se mi kro mu na si a enke kwan no ka mo de be fa soro ana mo de be wura fo because eno kuta mi so one thing I hu sabrofo cherish pa ya bakosem se broni na sa de so na aka se misunsum no ye kuta ye enko de be fa soro ana de be wura fo adenti ye di entimi ye esese ye di na we ni kai de refi kai na nanom ese edu amanfo so a ni akai ya no enye ya no ni akai na nanom e wo kwa no kura na ne so yetimi koyi fa ho no yetimi atwa the first room ho no enti ho no na ye dey fa ha ade na sese moye esese we insist say so be ye kwan na yes ade we mame create a museum there for me what you say bese no ye wode ye de ye wa hemfie sa dua na esi ho no ye wone bobre okura yi enti esese musi dan na sa we de to dwa kra anka ye benya individuals a omo voluntarily onka omo be yes adwuma na ayi kwa me nkoma circle hospital ni ase but winim ye mfa ho na mo de we asofa na mo de we asofa say ya garden no we twatwene ennu na efese ye di sa na we na no ma omo refi omo ho ye kai wo na ese hu hia pa ni ama hu se bire bi wo na nanom bi kokon e de omo moja eto o ma mfa akonya ntrasa o ma mfa akonya se de ne ye de aya ntuma fra no ko se wo bibi wo kurom a bo ho ban me de ameka cha na nam wo mo refi obi wo botan me de me kurom asakola o se nka botan bi da hanka bo hu de meye no wo abo mo nua a se bia bakosam tale ho udu eye ekokofu a ba bia onda ma eburu ye nana manu bra awo kan no wo twa nsuo wo se sabi nana wadaroma mami ntwa na me nko wasundiem na me ya me bro wo se o ka che se utimi di mami ntwa me kokko minyamba kosua okoda anase o tena dua bi ase wonim se besi nne pese me kan wa se mpinya ndi ne baaye se dua no ase amfu eho nyina ya ba bia esese ye tipche ye wo ba bi bebre uru kokofu a kokofu kro what is that as kokofu bo nua anim a pa so woni ma asem kro da foforo asem da foforo ni aka ho asem awzia dia me kan say ye wo niema e betini afachi e more money ese yi ni na ye nim nso a ye nim hu nyansa sabi me same kan o na mada o mebru mo fa ntame ma no eye ohini David na hemfia na ote na sede esi awiewiesa na awieyo na nso abrofo na timi abọ ho mpata wo ho enkrofo tue sika free Christofo tue sika free kroma eko Israel se ekohwe ohini David na hemfia na ote na wote ana ne wo de obema obi abaka se ya abosomsoma e bi obi e ka asem bi kire me na me ka asem bi kire me nim se ni re mfida o se ai mo Asante fo mu kasa dodo nto really ye wo de e ka ntini ye ka woni bi sa wo bibi a ka so be ka wo se ande na mo wo ahemfie da we ya motim
ena den na se nem nko hwe nkrofo ahemfie glass na fan kwesi am so unim nyansa sabi unim nyansa what is as we say abakosam ye ntontwene ani ameka akiro edan we ebu kura ebem na hange ho waso sam se ane enu na bema ye hu se ha ya Asante memu hanya abrochiro ti besi fo frokra nye we na obu agu besi anye we me kai se ewura bae na wonne maame we de nkofi nkomo ni nyina akire se eye se ye kuta ye mudie se de ye sie ne maame ka kire ne se bibi bia wa ha bia no e wo na gina ye die di kan e wo na se kire edan we e wo na se empuma kra dadan ho wa ha e wo na bakosem enti so wu se eye manhia yewura manhia no dada no eno ana si ho a na se kire no no ahemfie si nke yesi na me ka cho se empuma kra wo manhia no e wo na se kire nana meda se wate ya mi sha na nanom koso anya okese nana mami misa we ansa na masoro kra ebi ana obi wa abrochiri ko abrochiri for no zure pa e na open to mani bia yetimi de soman command yeah ha se Ghana ha nyina the whole Ghana wo bia open to bia a free delivery menye wo hwe be bia wo Ghana ha bia fa wo number de ye adwuma ne tudwa 0247 10 45 81 this is 0247 10 45 81 me pa to se mu adjective am de qualify me say on fa ne number de ye adwuma no entudwa number de ye adwuma ti wo frɛ na nye adwuma emfrɛ adwuma number me pentoma me watermali me wo wa me wo boga da bia o man ti na fata nyina na abroche nyina abroche die mia mehwe se me de beko se DHL eto da obi house me nua bi aba na me se ofa command ma me ni problem me de beko amaw ba bia nipa no wo bia de beko e de akwa command no se nso se wa na pese e delivery no ma straight EMS ho DHL ho be bia mia na me obedi hu kita na ya ma otumfo enana no ne nana ene otumfo enti ne nana ne otumfo yi na ye nyina de agi ehun saka anwidie na won fa wusika nya hwe abra won toma won sanka sanse ogu ne ho animase a ebi ka santemewura e ka ne nana enti no na ye se dwatrodo ena one obedi ena ye nana kwakudua na nkotoso miensa na enam na bose ni su ene ne bai ene se de okoye a wo baaye nti edin ne sesaye eye prempe a odi kan no ne ho nkomobo ene mfisia wo ha aduonu ma ye bedie mfisia aduonu ene nan okodi ne socials ene de aka no no ye di sie pani na kurukuru na krakra na so bra santememu nyame ya adma efiri ne dwada kokosi se akoside a chese etoso mienu ewo afimu mamefa bibi kakra emefem jumadie no ye di kuntunkunu na edi se di kaka wasa na kuntunkunu no de me ka che obi bia ne se fra bi na bra eye ofra ye wura santehene ofra ye na eniema bi a esiye ebre bi a etwam apart from niema nsem bi ankofo bi keka eno eda no so hu ntumi issue yi sase mo bi asipan min pese me kwa kofa sa de na ba but onipa oye sa no ono nso duru de den no okasa ti Asante sa wo duru de den no wo dwane konkran na okope patafo ma ne bai enam so metimi akase enam sa ayoso ene ma Sagrenti wo e bai enti se ne ye ba bedi Sagrenti wo no a year 150 years na the same thing na happen as a some who says spiritually no eniema bi ekoso a eti Asante na asem we ni aye ho din na nanom yetem ase esan se okunwe no enye sa abre we ni ebeko ese ye ma ani da ho enenne se dem di kan kan ye mfatuo ni aseta na eku ye di adwen na
eko enti nananom sa wo ye santini ba wo ya asante mamu ni a sada we ma refi fa okuntunkunu bra ye nyina ya mfa ye sunsun ya adwe nyansa emeka mom na swaye bi nu ma swaye so me de amanyosam bi me kan se abese wo men nanso ye dimi nyi mfiri ho nanso asante asante koso aya asante to obi bia ba bia wo bia no fa okuntunkunu bra na sunsun ekuta asante no enkenya no na ye bom yusa na no nso omoba audition obi onye audition obi e betimi efre bi o bia amra e betimi efra kuntunkunu ni asante mamu ha wo fra asante mamu ba bia wo bia wo se ba bia wo bia no ma ho kwan se fra kuntunkunu ne bra ye de ye de dodo na ya de se ye bom sa ho na tumi no eye kese ene nyame ya adom ebna de di anim die Appiah edwa e wa Asante medin ene abusia pani osu aduom ye mamu nyina mo ene hwa wode ya henwa adenti ne ebube ne brebe eze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no sane fa nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne die fanyinam kwatere kwa mada woro manto me ye fe ni din de sein ni din do obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de ya